bin sam no kama mfama wo eya yas toothpaste ana ne brush no ena ode abeso yasene eya correct pa ba wode na pa bito eboa mo ne mote eboa ma ne manyina timi koyie wonu mu da ho e ma timi kura mpoti aduane de se wote aduane de no nso a na wo behunu sampa eya onga ene ye de afra aduane no ama ne manyina atumi akoyie promasidofo wo mota ya chi dendende na emom se wotimi se honam no ne ma nkoyie a na aduani achem ewo medimafo e ba center so ye Dr. Time da so na what the time e de ato ya de no so kama e de ama wo afi wo ba pe no apa aduane papa di aduane a wo pa di no me pa cho e ya no ama na ye just what kenke ye de no bi correct one pa no na beboa wo amu anu mu no wa wate aduane no nkasa correct pa eno nso na wo ton a unya mfaso se de two correct papa Time herbal mixture wono nso boye chidom kama pa aboa yen amenne niema nyina timi akonkan se wonu mu ato na wontimi nnidi a eya Time herbal mixture wono na dawroma ene niema nyina ekoyie afi RSYD Novigi Studios ehwo ne ekotwa mfoni ahodo nyina bi mepacho sesei na opese otwa mfoni etwa to kora wa afi mu ena yesi afi fro no mu nso a emfoni opese wuyie no mepacho ya no akọ RSYD Novigi Studios na akọ akoyi ne kama wono madawroma ene o maso yasene a enwumere yi ye bebe nsemi ede amawo ya transi ewo Sompa 106.5 FM so won kran ha no sabre ya akopie mu asante mantamu a eno ya Sompa 93.1 eno wo Kumase baby a ehwa overseas so be 21st clinic wo no ehwa na woni butuo sanso FM ena sabre ya yi no ukopie mu ewo Adamfopa radio ewo France ahenkro Paris no mu a wo mu so tie ye correct ayiko 100.9 so Kumase wono so agi agum afei wodi wani kire mu ewo takwa eno ya Sompa 101.1 wono agi agum den takra de ya Sompa 103.3 afei tachimai Sompa 106.1 so for mami otutu atuomu wo mu tututu ni pe ewo tachima ya anya simkuma afei sunyane Sompa 98.9 laji be kwa na bro sana se wono a woni butu ho ena afei Sompa 90.7 ewo nkranza Sompa 101.3 eno nso ewo doma Kingdom 106.1 FM ewo mankasima emfinfin mantamu ni nkwado ba bia wo mu nyina nya bitie enkra he ya nso no kanehia ban radio wono nso biem correct ewo kanehia kese mu ho ya wo bia etie bie udi koda na so ba bia radio for nyina wo no uduru ho a ya no wa hwe Sompa FM ye gina mu sa belaba ye gina mu correct pa afi Facebook na TikTok no eya Sompa 106.5 FM Accra na wa follow yen alike no wa share fa comment to wa magebre mekenkan ni nyina kama e de ama YouTube ni ya Sompa FM live afi www.sompaonline.com so ensamododo na ya kruchere nyina kama e de akogu a ubetimi akwakenkan dodo mu enwumere yin samu ayo de nam no edo so pa bro kete ya ho nwi na nia efrimu ba ebie ne se yebekọ eye aboaso eno watakwa mpotam ho etututu obi akoso ma me ne wo kasa sesi yi nipa bi ahwere won nkwa ewo mu a yebekọ mu nkomo e de akyerewo sanso ena sukuu ni bi a okosku ewo sanse bontefu senior high school wase ne madam aboni dua adan a wase wano wa kasa ne madam no ni nua be ma wonya no wabehwe no eno nti madam no se wagu ne ho fi eno nti waboni dua ye de mo nkyire mu bebra wo ha ya asoye a ehwe enkane ya ho nsem so e wa man ga na mu e de nsem abeto gya kire se ECG ye nton ne ne ye nton ne tena eno nti obi bia wogina ba bi kana se ye ba beton ECG no enya no kurekura Ghana fo bebre nso e de o mano atumbi e ka se nipa kwa aya adwuma wo bekọ na homegie mu no amanfo bi wo matete se ya de confinsia na de watch was almost hwe yamfa kura 40 years ni 50 years na sister no kura kwan wadodo Ghana fo bi adwenkyere no afei ye bewura mu na 31st oh ni asie awa ajamasu yase odifo bi wose asafo mama akoma hanu won makoto aduane won mo nto wa camp ho nti wapam won se na 31st kura mo obi ansi ho ye de mu nkomo bebreo afei Cape Coast mayor wono nso so ache ne ma correct pa de ma wono mu a wo mo sabi wo mo timachie bi ewo nipadua ne ho eno nso wo wie ye wo Sunday official pansem akode ma Ghana fo nyina ye de mu nkyeremu e de ebebre wo sanso ena prosifo nso ebo ya mane kwan ya mo fa so abo ya ho ban ene da mu yi eno nso so mu nkyeremu ye de ne nyina ebebre wo ena fei ene 31st na nkasa kura no hefa ena ade wani kyere midin du Obrempong-Nana Kwaku Ampomah na nasafo kantanka dawroma wo de na Facebook ne so a aye correct pa hia ya wo ho na ye monkomo
afei yen hyansem na se emfa emawo sabre ya me ne wo kasa yi ejadam ewo aboso ewo takwa na sabre enkomo efiri ho ba ne nya ni kakura abusuya join ye wo Facebook ne so eya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na videos a ye twaguo ewo Facebook ne so no se wo hwe bia ni aya tie efiri ho ene videos efiri ho ba no eya se prosifo abawura ho na wom se demonstration bia na mabunu no wom gada so mba be demonstration se wonu mpatam wo Pristia Huni Valley ne mpatam ho no eja ne ondidi ho kakra ne nyina ya mram dwuma nkitinkiti ya ne efe no community mining no eno abi no ondidi ho kakra saa afi wonu mte ya simpanifo bi afa kuntu na se ede ma company bi nti no eno nam so ama mabunu na ya womadwen se wom mpene na de ombe gree kura na wonu gada aye ya kire ena no pedi ba wie ya bremu ho no eno wom te se police ka bi ne nam wan junction ho ede wow wom ko hwe ya afi etuo ena prosifo yi sane de gu omanfo no so me ne wo kasa nipa mienu afem ahwere wom nkwa e wa abo so e ben takwa na eno ena nke ye gbo anan na nka ye ne honorable Masaudu Adamu ya wono eye aboso lecture area wono ena ye assembly member e wo ho na nke ne no abo asemi mu nkomo nso ya bona no enwumire ya me ne wo kasa yayi won kire se won ya te se police reinforcement bi frita kwa eba enu nti won mo to won ne wan 1 2 1 3 e de ma prosifo no se won mo ba no won mbra na asomdwiem na won so won num so won ba no won be yi tuo AK47 yi bi ni M16 yi bi na won be toto se kimwa asem kase pa e na ebeba ne sa ahunti yensa ka honorable e wa ahoma no so ye hwe na afi ye de no atoa enkomo no so e wa ha ye ne honorable Masaudu Adamu ye ne no abo enkomo honorable timi ka Sompa 106.5 FM so nie ye mo akwa ba o ofa mejo so na wo hona mu boko ofa ade ya boko sa o ni aye ya tie wa ha ne se ai amenamdwuma yesi nkajamwo na mudidi hu kakra no ye de be ma company bi nti mabunu be ye demonstration atia no prosifo abesane tuo mu agu won so wa abo so ma me ne okasa nipa mienu ahwe mu nkwa wada ama sa na tie pepepe asam na ho ka ne de sa na tie etuo awo mu ni se etuo awo mu se endane da ya fa ka ko ba ya busumini ana company ni ba che abai de ho man che ho mo ba ya mining iti aya cha no yutre ho no ayo ho mo de iti ye bi pe fo che ya ye prepare anka Friday ye be demonstration against this ade no ye wa na ye te company no abana nanu mo ma o ma ba fra na nanu mo o mo bribe da nka no 10 billion te wo mo je na womo sai pe panama womo na nanom so ansan ya nda le pe ye ho sa na ye tete etu apo wo site la ye komu a police fo na budos bi na womo asese akale a womo aba site wo a eti anka ena anka etu ogun profo so ta idi a woti ye no ta na tie ni ye ti ye ne se ni amusi prosifo de reinforcement bi ba ho ama mokora masa ma prosifo won ne si wo mo ba na so mba ne boko de am be shi on boko won ba ne gidigidi am be shi ne gidigidi sa asemi se na tie na reinforcement ne wan ya ba ya ne kra ya de message ni ko ere de won mo amba Sompa FM ya ni impefo akata calm down this no ema ekoma ye like pressure na wo kunu to na akofo se wu twamfoni ni wa bo so sesi ya de akere ye ne a ompeso ya so ho no send the hot yes sesi ya ichi a wo ba mba ne mba ma nya abo danger ekwan no hu ya wo mu di danger atensai ho because the eba no enya dia ebebo man no nti ye kutia ba ye message a ye de man kranfo no che nkranfo no mu nya news te ya womu hwe news no womu hwe de nam to ma ede agrimpa na ede ikabum ebe ebeba na womu ho a obi toreko na de paper ko abaye japade ye wo ha te abaye japade e kwere glass factory ye tia ma obi no be chitwa ni nya Christ
komu omo be twa crash no kra no omo bia ni wa oye keni ana say yoba or the people fra ban mu abetwa ase no and then you glass factory akaye small scale mining ye no wa honorable babrotin je ti ba ya obeje to wa tabi ye MPC ba ya wa mo ba o so mo ye the global mining e ba no say na mo prese o mo jama China ko bi mo mo abaye mining ajun be na wo surface interest we Ghana pay form ye message ni say yam peni china iti tani paro ma bi ni sika o mo fa ni sika ma no ye chumada honorable o kasa no o kan say eno no allegation say one mo abema na nanom 10 billion so nanom anye say say mi wo ho dance e wo mo de buy life nanom for the say do be di YouTube ye ni abre ye kona nanom so iti offer wo mo de bra na nanom wo mo agiri nya na nanom ayi video any picture say dey say niema me busa o sa no on say ye no ye ni ho dance e wa ha enti na me busa o sa no o ba e be nya ho dance ama jo o ba e be nya ho dance ama it's say ade say na o ka no mo ne maburu na kasa ma maburu na akoma ba fom kakra won maburu no bia calm down ya mo mo nya o mo nti atete nya de e be prima ejuma na ekodi obi ase ya prima ejuma na ekodi obi ase mo obi aka na akoma ye den entu ni ye okay now after say etuo ne toto ye no police fo na bambofo bi ate afa ho abehwe so mo hwe ne ho tie mpo wo mu tubimba wa o ba na wo check cloud na wo krum a wa o be sai untubimba Sompa FM untubimba okay reinforcement na wo mo ba no so ya ma pay fufro wo mo so wo mu guy ya ga say be control boys no iti ama wo mu ya mba ye control boys no so e ma obi a temper ayeden abafom okay honorable my na wase na ye mfa nkomo nkonkon hansa na we no ye ma ne nso ha ya ye bekoso de ani ade akire kwesi be hunsa asumdue e de aba aboso why meda wase nyame ka mo ho right abusia nipa ne no bon nkomo yi eye honorable Masawudu Adamu wono eye assembly member e wo aboso electoral area a e bentakwa wono na akasa no na mom ni nsem ni bi o kan ya na wo kire se 10 billion bi ni bribe bi ni sika nsem no de Sompa FM ye ne ye adwuma yefo ne ye adwuma mu ha nyina no ye ni ho adanse ba bia no yo no allegation e na wa mekie e no no aka se owo ho adanse ye de ye ni ho adanse bia enu ti ye twe ho e de free sansem no ho na mom ne asie e na ya bo ho nkomo e de amawo no ye to ansem no so na yakwa akopie mu e wo Asante Mantam mu ye wa ha ya wie ya e na ba wa bedu e to nkra e de free Asante Mantam mu de ma yen se abaya bia woko school e wo Esase Bontefu Senior High Technical School wo fam 3 atese aka krakra na yese wo bewia ne sa wo se ne madam e friend madam Doreen wo boni dua adan a wo se eya wokoboa madam no teachers bungalow ho kakra na madam no ni nua boy bi asa abante no oya no so ni mu rough oya so pese wo miamia no wo ya wo mpene e na wo no kobo amane se ade a madam enuai wo pese wo ye madam Doreen nua pese wo ye minie madam Doreen anadwo a wada ena wo soma me be fra ba ya yi akwada akora o wo be fra no wo toto na no wie ka kire ne se o ma no so kan ne wo mu nyina kire ne wie ya madam abonidua wo de kosua ene snapper frensu abonidua na se ne wo ka asem ne kire ba abedu no ma yentie bimra Osemi de asema tumiya so nti anadwo ena osoma students baako so mbe member na madam students ni bi nanen nti mkoye na elect esi nchen na obusa students ni bi asem nti na akame so obusa mama sinire mcheche na ni ya ngina fon so osemi boa de make bia ni ya no se meboa no say ni ya no say de make bia no boa dia na wo kosua ene yi te ni kasa ni boni din madam do wi nia
ɛna ayɛ me sɛ deɛ a ɔno ne mpɛ sɛ mɛgu n'anim ase nti no ɔyɛ nkosua no firi pɔlɛti mu ɛna ɔyii snap ɛka ho ɛna ɔbɔɔ nsuo baako ɛna bosom baako ɛna ɔde kosua no ɛhwee fam ɛna ɔse si nsuo no ekumi a ɔma mehoho na menkɔ ansa na mewu ɛna ɔkaa the same thing ɛkyerɛ ne na ne nua no ɛgyina fons na ɔde kosua no ɛhwee fam nti ɔde kosua no hwee fam na mede meda m'ani ɛna ɔyi snap no menim dɛ ɔde snap no de yɛ bio nti memekɔɔ dɔm no mɛntimi anda because mehu bi da mehu de wei ɛsi nkɔtua da na ɛkyikyɛ ne baako yɛfrɛ sɛ Steve na mekɔɔ no hɔ na mese sɛ tie ne sɛ na anadwo brɛ madam Doreen abɛyɛ nti menda mehu de wei a ɛsi nkɔtua ɛna ɔse menka makoma ntɔ mmienu na menkɔda ɔkyene yɛbɛka ho asɛm na metaa sɛ na mekɔdaeɛ na adɛn ɛna madam baako a ɔhwɛ me so school no yɛfrɛ no madam Vic we ya abaya no na ne din ye Benedicta yemfa Benedicta na wono na akire ne nsɛm mu sei e de afa madam Doreen ho esanse bontefu asɛm ne ye ka ne sei asantemantam mu na akwada no wo wie ye no wa mananso wa sɛ wo kɔ ofie no ade na hyɛ ne so am wa ye sei bosa ɛna ne maame ye frɛ ne Santi Alice wo busa Benedicta sɛ bɛnɛ e de asɛm na asie na wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ne maame na ne maame sɛ ei ni asie nie wono so nya abotre wo kyerɛ mu kyerɛ ba abedu sei no question say on say no kwenya me mi sa de no kura de even to me da bia da me aka sa tsaka me tia me na me ni even to me da nti akwala no obae no waye din de bi fa me say adan no so enye bibia na so de on ka bibia say no so o me eye no ma say ni madam pa wo tena de timi fa hia ene na ko so de bu ni pia no o tini tini ho sa aya on te ase ke no nti e de hu abre no te de wo pam te na akwala no pra na ko present ka ya me yire fisku mo danye e me si akoro te de wo kan e sa e no kore e de hu abre no wa da wo ma asam no on pe de fo ni e fa na da wo ma de on be tribia no me so be fo so e timi ma se no kwenya mi ni o pe ni betimi afa akwala wo kire na de de na ko jira be bi se ma te asendi na wo mi fam na wan fam to pe de fo ni na wan trust ya hwen safety no na ko bo de bia no e che se minim adine wo madam no trim fa abofa no we Auntie Alice no ɛna wono so akire mu correct ɛde akire ba abedu no sansa asam no ha dwene pa akoda no kwa de onya ya ankobe free school no be sansa bontefu ankobe free ho no na ni akire mu school fufurum sɛ koye ya madam etimi fa kosua ne snap ebodua wo wie kura san ka chen sɛ wo ma ne ho no mpransa na madam be yesa Ghana Education Service where you are there you are amane boy yamane boni ba abedu ɛna ɔde free santemantam mu ɛde ɛbɛsom yɛn yɛde ne kyerɛ mu ɛwɔ ensɛm foforo emu na ahyeya wanu mo hwe enyinam ahoden so ene ehon komabo emu no wamo na ebo kase wamo so na anu wamo hwa na wamo te se Public Utility Workers Union pu wanu mo nenam ekeka ebinum kura so minya kura won be demonstration adan a yesi ECG ye ba beton na wamo atena se din wamo adwene hunu se ECG ye ton a ebe ha adwen pa no nti wamo ka kira ban sa ban hwe ye no anton ECG empo PDS kura ba ya kura wamso wama wa meboa Ghana na obesan beton kura no kura de ebe ha adwene eno nti wamunya isa eno ena asoye no pani a woni amansan bonkomo ede ma won yewura Richmond Roxon wano aba bonten ene Sompa kase abonko no che so dabi enya no kure ECG woni nton ne ye friend say private sector participation no eno bi no mba ba ye entisa nkura bi ede ne ho ba ba hyemu biye eno no mo apɛ transaction advice bi obetimi aboa ne ahwe nkura ko a ne nsɛm wo bie no obetimi de ababoa ECG adwuma na emom sɛ ye ton ECG pan de lalai the workers made the request in June 2025. The request was not made yesterday, and so it's not as if the government has been oblivious of their request or has refused their request. That is not the case. And Doc himself admitted that over the period there's been several engaged, and so what has been happening over the period is that the government meets with them through the Minister of Energy and Green Transition, Dr. Chinapo, and then we review the work that is ongoing, what has been achieved, and what the deficit is. But the reality is that there are still challenges. And let me emphasize once again that the appointment of a transactional advisor does not automatically mean there's a sale. Transactional advisor's work is basically to structure the transaction. You're looking at the assets, you're looking at what the PSP will come to do, you're looking at assets to the government talking about multiple concessionaires. Wano kura ba wo bai afa nu wo ba ba hwehwe niam kura ene wano kura wonya kura ma yempo ohu enti se otena ba bi ka se nu nti what say ya appointed transaction advisor na se se nu anti ya ton ECG da bi nya ne sa kura we Richmond Roxon wano kasa ede ma so ye no ene wa be cheche nsemu sa ede ama afa ye nkwa Ghana fo nso wo mo nsem bi a wano mo kakakra na Ghana fo bi
ɛna wɔn se wɔn atete no mframa binom baabi sɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ aban mu na sɛ wobɛkɔ ahomegye mu kura mpo no a aban pɛ sɛ wɔyɛ biribi no wɔpagyam ɛde kɔ mfinhyia no aduɔwɔtwe ɛna wɔn se for the how 60 years kura yɛ nhunu so na 80 years na wɔn deɛ wɔn ka kyerɛ aban nim na 60 no kura wɔde wɔn kura aka ho a asɛm kɛseɛ na bɛto no afei 60 no kura no wante so ɛbɛyɛ kura wɔn famra 40 anaasɛ 50 na kura free 40 kono ye mai kwara ne ahoɔden nti sister no kura no ano ɔdene em te so mra chi nke enko be 40 na 50 mu ba ku genyi takane no ahoɔden de se ne je saa de no omom ya ba adwuma mu ko retire no ne de ma dwen ne se 60 years na e normal e ma nka 60 ho because and nipa unyini a 60 years kura unu 60 years kura na wo mpoma ye mre na e de ntina yensa emfa nko 80 years nti me de ma dwen de a me de pese e wo 60 ho emwa efi se ne kura Ghana na adwuma ni ho se adwuma ni ho na wa manipa na adwuma na watena ho no ma no na ho ode kofom o free 50 kono na 40 kono kura na adwuma na ho ode no e wo fom nti wo ntimi nya adwuma a wo se youth no eye nti sa na wo se mo ba retire na youth no so enya adwuma because na nuane no kura ye din before say wo bedru 50 kono na wa adwene kura asai nti wo ntimi nya adwuma se de wo se youth eye no nti 60 no kura de ka eba 50 kura eye because eno no na be manipa na wonya ho ode ni ahokeka we ye Ghana fo bi no wo ne ba abedu ena bo nkomo no wo kire se no kura wo de fa so mpa so na ban bete ne ntam eno nti aban tie na wonya ne sa pepepe say retirement age ye de be ko 8 na 70 kura de enye be ye kura ye nti so mra 40 na 50 wono mo nsem bia wo de to ba abedu anim enso eno no na ne nyina mu no na as of mami otutu atuo the shooting shooter woman na wono nso wo tachiman ya Sompa 106.1 wo mo biem wo se ku ha na wobomodin house of mami any counselor Charlotte appear abon komo wano wo counselor ewo Anglican University College in Kranza wano kro ye sanso lecturer ewo University of Winneba Tachima Center hono eno wano ne bon kono wo chese no kre se titru pa ne Ghana awade bi o wa wo kwa awade mu a wote awade num na ye bunimu ye twaniti na wote ho adan ya nkwada ne nti ade ate hunim se nye adan ya nkwada ne nti wono de wo ka kira waafo titiri pa ne wono enne wo mo bo mo ho akwade kira se bi be wade ekwa akwasi na awatwe so na amanfo wade wo hwe na awade na emuwa wa prewasum dwie de beza mekani aware ya dia eye pa eso bia nka wote aware papa ho anka ye nso aware bi wo ho a eye twamene aware de me pesa mekani wo ba na wo bema na hwe na aware na utimu no se emwa wa woni nka se me sofo se ana me counselor se wa nka sa hwe wa bra ba utimu no bema na wo ne te no bra wo bu asotro wo hui nti ebeboa hwe mama yo ne ti a mfimi no sika no talking wote ho so hwe na emwa wa is better to go out than to die. You say, Uncle Bre, especially a man, who never been able to cook, no, the next year. So what's the now, ma? Yes, since there will be a jawma. In the media, some cacram person may do jaw. Oh, New Year, you wrong say, our real say, okay, that's the M. Heaven, you see, for our real uncle. I am for our uncle, or I know what Tetewa. At the Zania, on Sabenkumu Hawo, try to tune it. Na yasa odon sa ba ko kwa hema mu dan so odi mienu be ko wo bonsam jim we counselor Charlotte appear na wan fa nsem na nso ha wo san de kakra ka ho no si we kura de ma no kura titiriu wo ka kire won wo hia be ma na ena nani ne tenten na ya me fe wasere kura na dempo no ne kokko ne tuntum wo se ya munya isa na mo hwe daache bese me tu obi a won ware ye bia afu na New Year ye komi unya ware a eye pa nso ware ya eno kire se unya nipa eno kire se won ko heaven eno kire se to collection yenye eno kire se we half of a human being mesro aware baba eye nto boase but obi a won ware ntie e de no ma miensa beto anim na wasua bibia frim so oba ware a wo yo ba obema onim nyansa because oba onim nyansa na so ware bema ne nyansa wo foma wo bre papa ansa na oba ware no enhwe sika na onipa ko no wonne abusa no vision for 5 years if na nkusi emfie no meda yanim no die no pese oye ehu hia papa yetosumi no hwe na bufuo obi o wa ne bufu a wetimi kura tu flash screen e boda ho no de ahwe ho we wi ano asan koto foforo we be ma we ye wa no ne bufu a na wo bo wasoma kun be ma we ye wa no we ye futuo ya akode amema
eya mo hwe ye na munya ahofe na ahofe nya ne ebedi ada we ye counselor Charlotte Apia one is of mama otutu atuo na ebo nkomo we ye Sompa 106.1 ehwa na nkomo yi wo kwatwetwe free ye yensa megina asante mantam mu na asante mantam mu agamasu ehwa na ye we ewo peki kwan so peki number 1 peki number 2 mfinfin ho no ekọ asante nkranza mfinfin ho no a na assembly member e ho honorable Prince Owusu wo se wate asem na asem na twetwe na so enu nti obomode a to nsafo e ba be se womra na won ka asem we mfa nkyere no se asode bi wo ho asode e wo ho no asode ne se emu mpani se wo ba asode ne bia agamasu krom ho wo ma abonsamfo entohwe mfiri ho na ebesi den e na abetena agamasu na abaka se wo ntohwe mfiri ho ene ye sa de a 1 in 1 1 in 2 1 in 3 odifo Francisco Atin wo ma kirem se ntia wo kan sa asem no ade a edi kroni nya chekakra agamasu ebi dwa mu pa na ye papa be ya de fe se e ku dwa mu a ade a ye betimi anya so fasoa ne se ye nkofo be dwa ama asafo no ye dwuma de se ya o matimi be to ade na sika ba kroni na announcement bi a call so ye enra around be 10:30 wo anopa ma ye papa Francisco Atin ne numa se mo kan ye se ne safufo ni bi aba se abeto aduane adi na mo di aduane beto ni ntino o mu nyina enfam no ma enko nti opam enkofo over 200 efina safu mu efise o beto aduane e wadwusu kromadi eno na ekromu mlantie se o mo ntia se se ade ntina emu nipa se bi ye no aduane na ye ton a na osofu panyin timi bi o no e ya announcement se obi beto aduane bi wa pam no ebi se nyesa no kan ebi se no kan ye se ye de se sa no kan yo nyesa no kan yo ono ameka the right thing o kan ye na ekunenti amwase enti yasema ye na kan se ene sa de o mo nto aduane enfu konum dia ene ni kwa se mo bakrom we honorable Prince Owusu one year assembly member e wa Jamasu ene wa kan simple e de ato no we simple and short was se nuamo pa no enti so fopani wo mra no mekirem se enti a wo kan ne sa na ugusu tie Lester Company Limited kase no ni ayas toothpaste ene ne brush aso asene kama eno na odi twiri wosia niema nyina koyie de ma woni mo te kama na fe wan kasa otimi se ye baby awugina no ekoyie pa o kasa o nhwe wanim ni wachi wonim se enka mfiri wanu mo ba no ekoyie woni obia eni chuti ko wachi kakra na asene a asempese me fa de wo fom no da bi sa de no woni obia ni sa de ni bi kura mesrawo eye yas toothpaste ene ne brush no eno na me kan fo de ama bomode na pa bito na fa twuse fa tete nkwada no tansa tro no kura di kan ka se mo nkyira mofra ne nkwan a wo mo mfa so na wonu munyi a wonu mo emfiri ho na bibia atimi akoyie pa e de ama enkwada no me pa cho enye na e wo stores a wo nyina bia na wo pedodo na watu aton a 0501 619588 0501 619588 and afi 0501 390-338 na fe one empani abo enkomo afe yewura mu no bronya mu de ene asofo mu yi yenyina mu ewo bronya achade no mu na enadona ena enrampo a ena Cape Coast Mayor onumnyamfo George Justice Arthur was na ye kwa afe so afe ahia sei na se eho Cape Coast Metropolitan Assembly wono antimi anya bibi mpo amfa ma sebe mpreduasa wono mu a wom nipadua ho wom nipadua ho akwa ho akakra na wanya de kra eno nti empanifu abomoden akeka ho abomani e fridge ahodo ene fufu pounding machines enema ahodo bebre ya womode boa wonom a wom nipadua no wom chimate kakra e wo ho se wonom nyi wei na wom so mfa nkwa ya adwuma na nam sa ya so e ma sa ya na wom gina montene so no wom atimi afiri ho na wo wie ye no woni ya mane boni Eric Anan e bon komo sei abi maka esidu de ma bana shehanu mu the music was bad then ya fambo a ye nuanu mo we zidam it is a me mensin catch peyin amu go mensin ma esidu da ami George Justice Arthur the music mu from insam go me ye maze on fan kashe baby a onyi de ye de she na mo fan nkoto chinchinga me Nemo mezebaya abanu no washede mfanye ni wone kase freja wutu was on a block on ice cream ice water nkoko edonan enum na nda yihunu wahe na machine was sufufu ebie yipa wansabaka dama enzeme waye edonan esuan we onumnyamfo George Justice Arthur and we enu de kakra to aso no chese no kre wo beba na wakoton no de dan to asene ma na
we ya no na Cape Coast Metro one more director of Department of Social Welfare and Community Development Opani Okai Mustafa Ai one also de kakra ka ho no wo chese no kre ade we ya homa ye e ya ban ni so ade hunu pa ma wo bia nkoton. This support is part of government initiatives to ensure that social intervention programs are brought to the doorsteps of persons with disabilities who are considered as one of the vulnerable categories of persons in society. We have a lot of persons with disabilities in the system. There are some that are having physical challenges, others are having hearing impairment, others are having visual impairment, and the rest. Those that we are supporting for income generating activities. Every year, those that we support, we've done away with them. As and when new inflow comes, then we look at the criteria and we have to ensure that we register them. In fact, before you are even selected, it means that you have already put in an application. We Mustafa Okai Ai, wano, and we Cape Coast Metro no director, our Department of Social Welfare and Community Development, ano. Na one more, what the near may chair one. One of us tell many so at Erica I see. Na many that na many sis come on. I am for so be beto ade. Be boa me bebre, be boa me na na Somebody is Sompa 106.5. We are only in the campaign of office there. Nita, Obama, Natwa, Asana, Osabaka, Saka. Yes, Amanda, Obama, also you, maybe the cathedral, Bojo, and children, Mokwam is baby, soon as they must butter, or Bob one, Masakumano, but too much of the Abwam, with matches. We, this year be one munya, and Yamani be. Ewo Cape Coast Metropolitan Assembly enema wo de chair wo no mo a e wo chematie kakra e wo mni padua no ho no se wo mo so nye na bronya de kakra mensin betimi de aye e de ama wo no wo mo so mfa nkoye adwuma na Cape Coast Mayor our friend say Justice George Arthur wo wie ne kasa ye kra no eno wo say we de wo kan we de atoso a kire se wo nkwa na wo ade eno nti ye kwa afie na ye ne last one na ye kakase atwa to edie ene ye wo fa Erica nan so na waka nsempa ensem kakra e de ahye Ghana afo nyina. Defense Minister Dr. Edward Omaneboama and others yami inform crancy onyaze ye ke busua na party na abanne yawo but they started like us but couldn't finish the journey nti ye de nyame ase then ye mu binom so ozene kodru dam nyame nara no onyim sento kura wa ma wa abanadam. It's a mystery that nobody can challenge God about that. We pray that after 2026, Yankopon dara onye ntwa damage no successfully. Na basa ye onyin film. Ewisam onyin film. Onwonoma sebe one pedo way adwuma na mom what for konbido. Shortcuts na wozi nyesikazi ye no. They shouldn't try this. Yem break together. Ne yem buana onmanan onfanetam papa. Umfra. We Cape Coast Mayor. Yeah, your friend say Yera, and also Onimanyamfo George, Justice Arthur, one year man boni Erica nine, and a boy and Komwe. Na, Shannon Sumame, say, Midimafo about Santa say, what the Brennan Nana Yana Juma, and Nunti, Sabre ya Wotimin Kenya, dear Biasha, who are to America, for nature mu, Ewa Midimafo about Santa, Dr. Timadaso, now on Fabre, and Toyadi and some farm, we bet to us your correct qua MBU. Me Pachono drew her stroke, Jane. Afei sisi yade ukotodwe uchepe diabetes prostate won ha nyina hypertension bema kidney failure wo so me pa chaw bomodinfo ne chem ewo medimafo e ba center so ye na afei yenhwe ne yanka nyina free home fama na wonya hoto na fadi new year no why afei awo na ma emfasa de we nkura fi no me pa chaw pa bomodinafo ne chem ewo medimafo e ba center na kwaje be ne bi afei 2026 esanse wa ye so mpa ache de enti onsu benya be ne bi na bibia atumi aye fine pa ye kira kwan ewo poku ase mayira ewon kra he ya ena fe kuma se nso abu akwa agogo ehon nso yebutu ye ne aban suku na ehon ne de animhwe ye numbers no 0244 774
282 ena 0500 727215 na fe one yen abo enkomo afe uko bedura somdwem na wo ye aduane wo fie stew na wo ye enam na wo steam no se wo de onga na gu hu na wo de onga na tu mu a asem ka bie ne fie nkwan no mesra wo eya afa onga na fa ye promasido of oda roma ena wo de aba ama FDA fo agye atum sampa we de ba di ba ma di nkoda di mpanimfo wo bi atimi di bi e ma ne ye yie onga ye sane mra ne se mama se open hand ekoye pa me pa cho bowura mo dwama so ba bia na kopa bi to utimi de ye hyeto correct pa na bibia atumi aye fine onga ekoye pa afi se wa ye hyeto na wie uyo bi atondo kono de a na obomode aduani akyem e wodome commercial bank na chi wono a ba bia Joyce Bakery wo ma asem na mekan na wakotu dokono wo ho abeton nsan se boys no wo mo pe dokono a eye moton correct one wo so mo ase faka eye Joyce Bakery wo mo na wo mo ye brodo any pastries papa no wo mo sign the bread hot cake no e de aba ya say wunya bi na wututon a wo mo de ma 3 Ghana cedis pe yenim se wo mo so de wo mo so ye hot kama asem ka bia eni ho uduru ho a ukotu dokono na waba beton 3 Ghana cedis utimi de jibo bi a wo pe ye kira kwan no do me he ya commercial bank na kiri ho no e ho a na ebutu ye numbers here 0256 068 832 0256 068 832 na one yen abo enkomo wonya aduane adi ana wo se wonu mu ato ye ntwen kakra tumirikai kan ho so mankwada no na wone nkwape time heba mixture ni bi mira osisi a nanom na hwe ade ubehunu wa dwuma ebedi woni paduanum se malaria na ache wo wonu mu ato wontimi ni di wapose yo ya wo so de ase yabro uhia time heba mixture eno na ye correct one no Dr. Tafri Jadro na wode aba no ho asem na make kire we enya na of pharmacy ni heba shops nyina mu se wo pe bi atu aton age numbers ni tew 0244 417-669 0244 417-669 na one empani abo eho enkomo uye filmmaker ana uye photographer na wakra wunya ba bia obetwa phone ni ana phone chirem ewo RSYD Novigi Studios me pa cho skit maker phone chirem ewo RSYD Novigi Studios na akotwa wo pictures no videos ni nyina ewo ho ope still pictures ana sa ope videos ankasa graphics ahodwo pia pese ye ma wo effect ide be ka movie a pese utwa ho e de ma wo ni nyina ya se ene ye no correct pa RSYD Novigi Studios ye won enkran ha ya malama base first Kokoko Street ne so wono a me pa cho your numbers here 0574 715 778 0574 715 778 na one yen abo enkomo afei yenwura mu ewo prosifo akache na prosifo aya wo titiri pa wasama mfi east one mu commander ya wada ho ano chief superintendent William Jabialo wono na yakasa wo kire se won tena ho ma na 31 amanfo mfa sebu akwan emubu nkrofo poani enu nti wode ne ma papa egu akwan mu na wone so mpaka se ache na akwan ni sei December bosome na ye friend 31st December no ewiase na to asiwa nsonsore ahodu inara eko watch night obaga na mu a 31st watch night obi biara ebebora asoda mu akwakobo empire etwato na ye dera afoforo mu enam so ema prosi penia all wasame fees mensin e ataman mechire police district commander chief superintendent William Jabialo ode kokobo ense no atechire gu krata so mansenjo ye fan so eye omanfo inem enkanka ene nipa bonefo ewudifo akronfo wenfo meche amrobes se omunyine yie papa na nya de a police adwumekuo no ebe ma obibiara ekwan se ende akwa eda etwato ewo December bosome no obewadwen se okwa akobu obi punani akobokro no ana akwakoji obi ka efre ni nsem ana se okwa akodi awu okoteto obi epra na di bone a ene de ebe ewo dia o se nya de obemu bibia chance well two prosi for na do ma petim mountain so won mo ekwa bwera so de ma ye enda na dwi enya agro won berura ba bi choba prosi for be ko restaurant ye de ho won be ba be gu ho efe so lorry station no ye de prosi ko gina bi antin sorry a won ebe kom de ene bubuja we aye nia efri wasama mfi east ede aba enu ntin so de a won be kom de bubuja na wasan sorry mu no ye busasa so ena abakwa sorry Obako 31st one night ni bia na ebinum ka no all night ebi say ye one night ebi be cross over ebi be jump over ebi kurampo be dive over ni nyina over ne bebam wo dia na abaye wa hombo atesen ye kwa homa ne so na ye ne nana oponchecheku international reporter akobo nkomo ne ahwe se enkran ha se na manfo aboa won ho for 31st one night no nana madwo me to so bema na boko ho
Asheye, yes, answer more official part. I think come say ho asomdwe so ene ahode yan kwatenten yedie ni nyina aka ho no bie na enkrama mu wo fa mu kakra na akwa 31st night say na manfo abua won ho wan so won beko ana still won bet na kwankwa nu ase akwankwa nu ase nso ka ho bie ade ba kwa wo say ye nyina ye hwe ni se eba se bia 31st night say na se bi non kwa so nkra no obomodi sa tade nam krum a emu dey 90% die obenya gidifo a odi no ho emukwa wura eye nyame efie ni nyina mu no ye mu zenifo nso aye ebre no edista say na puso ohwehwe mo cha ko ni titiri ebra abo ebre o so mo de pompa ye na wo mo so no omko chia dem enti wo mo so no efebini ehwe mo say the first time no wo mo ni ekristofo nyina ene etwa pono mo ma ba ko si eye atofofo mu enkramante mo anu sei anamo ntoni aprobo kakra meni na mu amabo no sima yenhwe kwanya ebinmu ekọ efa so anopa ko mo twuma ebinmu ko adwuma ko bie om shops in temper eyeswa no do ba ko omapon ebinmu so on mo pon du yenu nso no so omo make sure say empa no omapon ni nyina na kire say aya ebinmu say na traffic etimi man ho men so pa into one way ya say okon wanyemenu sie na oya wadwen say okọ na say wakofie akwakofa kade a enya nhwa obeda kwan mu enti wen na no eya de bia esode ya ako enam so ama eye nipa ni bebre na no ahia o magye atum wo so mo hwem kwa sode yen hwe ejom bia ye bi te se dome market enne metumi akasi mi bu wa che se ko ni nyina enyom nko a o man ton ri ena omo de nyame ase bo nyame nyom de nyame ase obi so betumi akasi okay ena mse no matonto nyankopon omo nko asode na aye ba ni se ya binia obehe kromo a obehu billboards akese posters akese flyers akese ebi se crossover ebi se jump over ebi se swallow over ebi so se welcome 2026 ebi obi ane ne watch tika edi fa afofofra ye ba the province me no me anu de nso no say anye betro no ko mo mu ni na no Ghana boy grab say wo mu don ho ko shenya misie ade nyankopon ase afini no ma didie afefofo mu nso no wo mo shenya nyankopon eni mo piafo nana why ade pa na ebe hia okwana no so na yen so ye jump over si ebe hwiri o si ebe dive o se ye nyina se na ekwan ebe fa so ebe do over no ne yen so aye bi wo ho nyame nhira pa ne wama ne bo instant count abusia nana Oponchecheku international reporter na wate ne nka no enti enkran ha sani amanfo aboa won ho e de aye jump over crossover any close over obi ne de aba say close over break over afi lunch over ebi kura say pull over ni nyina no sani amanfo eboa won ho no eno nso kakra ya e won kran ha de no enso eno no na taw yenko asantemantam mu na ye ne ba abedu ento aso ha ba maadwo e ba wansa na obakọ no obeto aso no atiefo mra Facebook mehwe asa amanfo de agina mu wo Facebook no so no enya asa ketoa hwe ba wansa antimantam mu se na amanfo ayese 31st night won mo kọ no ana wo mo se we de ye nyina ye nhia o keti ajo kasiem na ye mo mpa ye ho apento so ni wala so di ka no si am no ya ti first one night ngo die ejina mu na o fa be si sabre ejina mu be la ba ni na se edu the first one night stay na ya na o du ho a o mo ye conventions ni ade so ka be ebi e koso na me de ma so form kakra no me de se ma pa mo se ti mo ko ni bi aye ka pa se every o mo be ko bo pa yo mu ti mo se ene akwa eye kuwa de tapo wa fimu die o mu de pa die o mo ke wan ko die ne ama ko bia mu mu din ko o mo chere mi se ene ke ya de plan di ka bi ko ya ma so wa se ne ja bi ya tente fita ko mu saba ene o ma ka se me de ma so pra to fo che se yin na mo ze mi fo mu na be ko na ti bi yin na ma bu so fo o mu na so ko bi ke se ya de se 2026 aye ko wura mu ya be fa na ho go kura nti che so bi ya na de se api all night here mbe gile mu tin tin se de la
na pesa se convention sabu a ekoko so wetumi aka say afi di no eye la kete patam eza se di no ni enti ewa fi no na se wo hwemu wo na twenty menu anu akwa akoye di and say something convention FM ko so aka dey people ten na koboke so abia the dream almost any to media kwantia so cross no omo ma omuya opeti enka ya kwandia so omba ko na oma pa bomba no so ma pa bandi. Okay, bawa me na ase wa mane ba different sentiment ba Ghana ni aso kotena wa jansa ni fa so no krem why na ebusia ni pa ne bon komo e ba obedu wano to yankra different sentiment munti yakọ ya bankran ha ya hwankran de no afei yakọ sentiment mu ye bohwi na ye de ani a kire mu nso osunyane na afei ya hwe se ne osunyane nso ehọ de etie e de afa yegusu ba homa no a ne ahwe se ye nsa beka na agi ma pambo e wa homa no so mo opambo apempambo no nyina kama waba opambo Bo. Na sunya moko de. Obrempong sunya moko na nkan so moko de. Yeguso pem so ko. Na yemfa buo ba kunkum no ma mienu. Sabre pa no minim se nyame yadom wa kyena. Sompa acha de amanfo ba baji bi. Aso ehwa ahoboa ne tesen wada ama. We de ye mamma amane ansa. Nanso di kan bomimu. Hwa amane ne tesen ye wi a na yakọ all night no. Obrempong-Nana Sompa no nokre enana informa kwan say akunafo asabi omunidi na edu festive season say ana omunsa omudia omunhu ba bia onbefo ombedigi no enana informa say ebetimi atruti na yam omuka set be ya otuna ombetimi de ada baji omu atade na Obrempong nokre ne say eje announcement no medu ama nipa no mo nkam afaso Sompa process ano ewu na me o go 100 Sompa FM 10 minutes time o mo ya announcement ni enti na tweet na so register o mo nyino bia o ti me fraud san no ba so ha se o ba be register actually you know the team register bia se say no o bia kita na theater and mechanic so na e na o se kwa ni man o ti na no no be ba be na bia na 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 chede enti ya ha mo da ya question na wi a I want to hear what's Ochina, I never see Nancy, a crown for every of my children. Mo nyine mo honsom sompa no ne mu akatu apa na ye se bafu mo nsabeka afei sai na obono ne na afam ho sunyane ne mpata mo wo mo si all night no wonu mbekọ ana na ye bekọ akosia e wo Coronation Park mo bini amedase na no say e do the first night say especially December no Kaya yesa ya mamre bi da ho obi a be ya fie betre onkwa so kwa no sa da we mu de on pese pari woni ti ho enti sunai enda me fa bonten so hwe ne makaka na no ka se o sa mu o so pa you market a ho do I say said that da di e ko so na Wednesday na ka se nka na na se ha enda na ye sunai eta ensu na market mu no ti mu se di fo no me se sen komu pon ensu no mo bi abuabua ne le ma no se obekosi na oya ho wa se de ye na nyumre o de be kwa ku tina so 31st night ni e ba kromu se se ya me no ka so su me kromu a traffic na sa se eba na adeba ko ne se de su so apete eti anam omo a eti se ni pa to ba kwa so yin ti no omo tumi na omo shade mo anda sa omo ba bo ye no abonte no no sha se to no na se e ki bi aba be bo mo so a Ocean Various Park se Dubai Park ne Victoria Park e wo su na ha no amafo asase a omo sisi omo canopies ne ade a na omo de night no na me na me ne me bu fo bi su ti nkomo na e bi so omo se omo hwe ne 31st night e de pa na omo se animu na the greater ne se omo kwa akobom paye na omo akotuntu na me na fe so mo da na se said the one so ama afina kwa ese be shomu nemu omo dia de said to my family can ever for the get so na ampo na NTB and the omo so the 31st night ya and na so for mo
omukoko senkon kese de di humba ebeto timamfo so entitimamfo bi mu say omusra da Roma and the 31st night die enka so for no umbeya enkonse no mpo ba omun kwan ombeko for omode betuja se de beya enkoko humbo bi ekekele emaga na ha mamanfo ayemsisi enya omwe ayemsisi enti ni obisaya sunya ha de Africa no so na mu so na buama lemu aye form ni nyina ye nhira Nyankopon wo ba otimi fa murunkum mu etumi ba enu nti nhira no emu fafafo no sane ye masom sompa nti monso monyemo de na bibia ankoyie nana ye da se anwumre yi neso me da se na aji ma pambo na yate ne nka no sompa sunyan alaji be kwa na bro sanu mu ho no a wase manfo abeda ho omo ba ba adwo ma chede na afi amanfo nso guso boaboa wo ho correct na wamode omani akire mu wo night ase na afi bibia atumi aye fine afi eho de no ye bomode ani akọ so for mama otutu atuo the shooter woman na what to no pay ewo ho e de amaye yeguso ya ye wa atwene yemu de prosifo nso de nkrata aba se wa mo boy ho ban pan ti ye kwa ho night ma ye nsuro eno nti Ghana prosi atana kase no wọ́n so di bia betum ya wọ́n kire se kakra se na ye boa ye ho akoye yi se de anopa no kra mpo awia no ye bo mu kase mo shooter woman What's up for mommy? Na tajima boko de. Oba it is drinking and cooking that woman. Piao. Ni edi kan. Say na sompa acha de no mo ye announcement no. Say na manfo afa no. Ehwo ahoboa ne te sen. Are you okay? You know the pa no we are to say no we are papa and no up we. No, the that I say, now you know, I had you in my car, no person. You know, I was I say, I had yet the one was why I catch a woman and someone. No, who knew the back and I won't want to do what anything. Mummo, my idea pa, a phrase, when the boon come off from Masua, I just a motor and Safran can form one babuamo. Now, and now 31st or night too. Mompota mu ho tachiman e de found chuada no so wa de kosi akire ho no sai na hote amanfo sa wan beko ana na de no de yentu nheda no don't say Obrempong-Nana in fact here be I think 2025 they are fine and you would near me one person the next one there is no need to community energy and see as a so we are no complete with a body na to we found Obrempong with the car cocochina. I was a man, so just for the and nearly 100 days, a whole box and influence more and my boss, I say. Now, I was family, so I brought me to cocochina car. Only thing I think you and come up with the answer to be alone, said the year ago. Obi obi na anu nsa fu se so me e chamso a wa fa so no ni da so a wa fa so na o da mu na chi wo ka no mu se we ye ti wa bu wa u se ya na ro bi ni e wo da so am le so ba be no ma ko ni dia ni ni so de wa ta ti na me no na a ho mo ko 34 no Obrempong se de e ko so no kre o ti mu e wo sunya I see a sort of video missionary couple. Now, you share our Ada Center, the software done the reference people, postman. I mean, it's no after now. The plan meeting, the one more air, the senator, one more night the meeting. The access to say yes, the year have one, it's not necessary. One more after the Ada Center, yes, yeah, Amana Yakono. Now, if you want to edit me, the center of people will fire, prayer, mission. A home, and now, yeah, Pastoria Center, Ethiopia, sorry, another one. A person who go, for doing. What will get Johnny, a dish not away and some Kipona. This year, please, for Kokani, another video, Reverend, and God, Adama. But something on the one who is the church, most of the book of Deuteronomy, or a year official, a year, and the month, one own
one of the people who have to find what she what was that? You follow 150 or she more friends. Me, only on the phone. We just found someone international and walk back in the and there must be shocked Benjamin Cable money. As for my family, you are here, the correct. I would not 20 years to check up that. That is not travel. Wow. One way you can look correct. And yes, anyway, and you about Sompa FM. Now, this was so offending. So you pass 500 years without the big law. Now, I cannot be able to content. The body is a man. You are something to see. Now, home and not go to check the tea. I can't right. I used to go for and what you want to have. One was holding how much you pay the person in here. White face and light blue. And I was getting to the question. I said, no, I'm saying. If you want to start to see before I know what would you start, and they have no good news, I think you have all and shooting at you at the beginning of the year. What you are part of, it's for education. Now, me, the correct, the most important, now, what should happen like this? Not just what most no more for the founding is support, and what's going to talk of the Chinaka. What's the Kakra? What is the support? It's a dark and one. I'm trying to papa. I used to not move and sugar. And I want to make one. Okay. Up now. Now it's a council here. But the other one that I know. I was so I am okay. Now, I would be definitely now, a foreign sooner, and the 24. Imagine somebody else to our any time I UNESCO, or 1 month, I UNESCO, I need to speak. So, no, could I afford it? Now, I need you naturally. And I didn't know what I'm saying. I'm dying. It's the first night for so and I didn't some more people. One of the text doctor, I teach walk down and a woman from copy for 4 years. Now, I must have down now. Okay. And it's one. If I might see everybody has some idea I made as you didn't need and the need for Sabania. I said, woman, no. So, just doing your machine in Pamela. And then it's very nice to at the end of the next year. And we can mark it and then I don't put the chapter on that over your call. All right. I'm quite a bit man for the 1 year. Okay. So mama na say oh ama ne bo a wo de asom ye no na akwaso tutuatu no wo hwa da shooting shooter woman na nyame adom wo chena ye be samba na so mpa che de no ye bo mu nkomo why piao abusia we aye so mama otutuatu so mpa tachiman wonu mu Jerusalem anasa site ho no a e ho no woni butuo me pa cho ho no yakobo nkomo e de afi no na me guso ne wo kasa na me ka e de afa prosifo nso ahoboa ya wono se wono aye na opon checheku eno am de amane boyi enso ma na se won fa mra yen na won kire se enne Ghana fo nyina beko no makwa ya adwuma ewo se de homo bo mo ho e de akọ afefro yi mu no won mo ka de a kire nyina se prosifo beko patrols pa afei intensified patrols in the communities, major towns, entertainment centers. Se baby amanfo okoje wani wane beko ho akwa ya adwuma pa afei baby a traffic isembe won nyina no won ba hwe no ma coordinate bibia kama eno nti won woni da so wo na manajo ahwe ye no obi di aba akora bonitiri makunu eno ne won kire se won ntena se e ma sa de no nsi eno nti yegusu aye ya ahoboa na ye jejeji amanebo nyina de afiri enkora bata hodo no nyina mu no na ye ka e de ato se Ghana president na kese no won se nya de a pane akura to forma won bebudichi afei uyo obi wabo otrim se wo pese wudi bone a hyase etu hofo ansa na presifo ansa aka ho ye kwa homa no so taw na afei ye ne ejako akwakobo enkomo wono wo ehwa overseas ho pe baby at 21st clinic wono
ɛhwa no wabutuo yɛne ne kɔbɔ nkɔmɔ no yɛ Sompa Kumase headquarters no ɛhɔ no wabutuo ajago maadwoe Sini abe ma mejo so. na wɔhonam no bɔkɔ wɔ Kumase What the other Roma, yeah, fine pa. mo yɛnim sɛ kakrakra yɛpem kɔ yɛnim yɛnim sɛ eduru Sompa akyɛdeɛ sɛ deɛ a mene wo kasa saa bere amanfoɔ bɛbɔ dɔmpem ɛwɔ ahwa overseas twamfoni kakra efiri na anɔpa ɛde besi saa bere ya yɛ kasa yi sɛ na Sompa akyɛdeɛ nkɔmɔ no ɛho nsɛm akosie Mira, mamena se na ye Sompa FM. Anyo media mo bunya so sisiapa. Eno kwasem tede ye wo ka no. Sompa akyɛdeɛ yampa kyena ɛna bɛba so. Na ebiti ene anɔpa yi ne wia da bɛpem na nyumre yi no. Wo mu a na wia be yi ne ti. Sompa akyɛdeɛ nti na maba. Wia ba obeyi ne ti. Sompa akyɛdeɛ nti na maba. Ama nyumre yi kura ma mi bi kura oba ye oso free konongo ebi free sefi ebi free bia nkwanta ebi free bechem na ma me no free konongo e ka kire me se eba kemesa komati pa de bi enga be bi ma me kura ma me tena se kura shima ho me a me da ma de ache ade achi ana si ma hye ni na ne se Sompa adi jumadia ya frona kuna fo akyede adi aba kyese aso no so a yade anije adi hyesa kuna fo yanim na fi nso wo mun so hu se eja mo nko a ne mum ebinom adwuna mo ho ariti wo mo de ahon fama pa na ba bi pie ha no ma men kan ha meni enka ni pa ma betina ha no no omodoso ya ni nyina no se na akyede na no mo ba se de omo nsa be ka bi anunji ye ma menum bi ete ha jumade na nti na omo ba di me pesen ka me ni omo bi di nkomo kakra senti a jumade ni etina na na bi omo ba bi pie ha no na fi ye ram faso de nso aya ewo e de mo a e de nti omo ba mama ba so ye mo ajo de ba Sompa so na pastor for me dey afisa panso azon komasi na ma jumadi ni yampa na no pa na den na ji wa bi ti ma ji ye yo no wa sam kwa ni yaka ni tete kwa die mo de me kula fo emere wa fo afa ye be ba na ma ba woni abaji aboso ni ye wo ye totune ni ye wo ye so bi ni e me tu amerika enti esa me ban tana ni mbedi la so bia na mo hwe ese ni adi jai anka ma bwa ye enti ni ese na na ma o free here na be ko mi fini chams na adeni extra no kan ya na bi obeta ko ana hiya na o ba me try ya me nya bi me try ka ma me nya bibi ka kle me nko me try ya wana ti be ya mi o do na ti be ya ba me nko me ma me ba ko na me ngata ba na o free here na e be ya fi shabanso na so ko me chi na so be that's what many people offensive. Okay, and I will bahaba the down of the circle. Oh, never. When the cash can me, because me on the customer by another family, me and too many. Sompa FM. I don't know about Nana Giano. Oh, I am man. I big. I mean, you can send the bank to her. Now, on behalf of many women, not the good media. I ask you, dear man. Me ba ko so ma bishapa apen ko hatwe mana eni o mai etranka enye den be so so na den na oba anagi say no de aye no e me ba wa no ye nye adwuma bia o eni me ya abai emrewai ye wo ye ntotwene e bi bra na eni ma bi kwa na no so na wo Misumi free kono enenti na misuma beda ha se eja yame ada roma e bia na wo china na mensa ka de na meko mama na usu afisa pa ufe na be acho mi fi aswati okay eti usu beda ya na no pa na baba na motor fe me na ba ko eti mi chini mmeka chere na mmeda no ma janyanja ni pina ni mu a ebi ene nyankopo ada woro ma na menye
Ya me madi ya chini ya wa pikiri for me ni na Ma passion na so fe na be. But yesu yesu abeswa. Abeswa. But hey. You so better. Ya da. Chana me boa energy. Okay. Ma passion won so fe pre. Passion fra abeswa. Won so fe abeswa. Bekem abeswa. Bekem abeswa. So na ko bekem kwanta. Okay. Okay. Na mami mi sa buyo. Dumadia opinion on that IFM no e dia basse o de wa na kuna fo mun so mo tinya brunya ke enim what in can do say and we know first time I be last year the GB was to me and this year so yes ma ba anti ba ha and some come to fear than to get a ban almost say says and you call ya let me see me if you want. If it grew and the other goes through, all have to go through. If it don't let some corner, you can't sky here, into your purpose. Yale was one of your purpose, and you people who are now, you didn't get what I would in the idea about Bonivian. You want to do that? My GB, last time the GB was swimming. Okay. Now, so now, my Sompa oh, Yamman on Kwan, any award thing. If you may be an in service soon, and your man will for a high crown or better, we any crop for me, we are flat or Jamin Colan. Then here we are, better than the name college. Let me back on for you, do what pieces with some best for comedy, agree. Yamman on Kwani award thing. I saw that. I'm going to come to many of them are community watching. Yeah. Community watching. You say, Chanka, some parts of the Madia, Canada say, a Chilton Binum Brunia and a party, woman, you crown on one wall, your mamma, no one, none of them wish for. Joe. Mo no man bo na wo we die eno ye headquarters wo no free nyame ya adom akina no pa awia ne na nwumere nyina no hwa ne yebutuo ne yebesi bia no ya no ato ama ne yen why me ba cho mi ni abe mamachi ebusi aja ko ne yete ne nka no wo no wo headquarters wo pe Sompa ekumase ehwan overseas ho no a ba bia 21st clinic wo no ehwa no webutuo e na Sompa achede no ehon komo wabom saa e de amaye na me ka prosifo asem no wonom se bia na wo hu se abrantie bi na mo mpatam ho na 31st hu se aso ojo bebu puani wonya obefa da de sen the numbers in phrase here 0302 773 906 0302 773 906 and afi we na to free number 18555 tie bio 18555 anasa obefre 191 tie enya 192 191 anasa 112 and ya ofre ya at once immediately na wamoafa baby a wo bia ubon se achekra no simam ye nupe na wamaba ho na onipa kra wo yesa no woni aba befa no amane boyi ye mane boni nana opon checheku na wono to mane no a wono nso etoma ne yen ma yabomu saa e de ache nti afie wei he se wo fa hio ubenya prosini ama ni ayekwaso bia no watimi acherechire mu kama e de amawo na yakwa nyakwa no ma e wo sunyane nyakwa Kwaku na sunya boko de Kwaku sunyane ye boko afa na ye guso ya ahokwa crossover na walk over na jump over na sit over amanfo bi kura se lunch over nyina ka ho ye di kan ba ho ba crossover no ye ne opambo awie ho na una wo studio pe se na so mpa ache de no akunafo no ebi aba won ya ba nso a wo mo sesai Kwaku me da se Sompa kunafo achede se de afibia ye no we eye de to so 9 ye ka the 4th edition Sompa FM sinyane ya che kunafo ade afibia na Kwaku pame fancy etire ho na me famre ni mu ha empepi fie nan a na fie miensa atwam no se e ba se Sompa FM ye ka se be che kunafo ade a ye to start frɛ adofo e koma
sɛ obetumi abɔ sika fam ɛne nneɛma fam afi wei sinyanfoɔ ayɛ ama na danso wɔn de nneɛma ne sika ɛbɛboa sompa sɛ yɛmfa ma akunafoɔ nso ani ngye na kwaku meka sɛ yi no da hoboa nyinaa ayɛ ready nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛde kyɛ akunafoɔ nyame yɛ adom a wɔkyena yɛwɔda yɛabɔbɔ ne nyinaa no package ne kama yɛ a megyina ho sɛ fie yi a me ne wo ɛkasa yi a ɛsɛ yie yɛhwɛ ne mu sɛ ɔkyena nyame ma yɛn nkwa a akunafoɔ yɛ ama koraa deɛ bɛyɛ sɛ 200 wɔn bɛba na wɔn aba abɛgye akyɛde a ɛbɛma wɔn ani agye yie na agorɔ no eba wo fie a yɛmpere nkɔhyia na no nti akunafoɔ ɛba bɛduru wɔkyena ɛna wɔn bɛhunu akyɛdeɛ sonko a Dr. Blessed Foster ɛne ne management kyerɛ one media ne Sompa FM sunya ne mpanimfoɔ ne adiefoɔ ne adɔfoɔ aka bom sɛ yɛma wɔn nsa nka na bronya yi a yɛde ɛkɔ na yɛde kɔ wura no yie no wɔn ani bɛgye kwaku meka sɛ yi no eduru so a akunafoɔ ne pii adwe yi wɔn sɛ bi a mankɔ ntɛm a ne nya akyɛdeɛ ne bi etu bɛhwɛ no bi wɔ hɔ a anwummerɛ bɛyɛ no nso na obi abɛda alabe kwana bronsan na stores na ɛwɔ hɔ na wɔde ne kɛta abɛsɛ hɔ o abrewa na ɛna wotwa obi wɔ ha na ɔso da bi wɔtena so mpafo bɛɛ bɛkyɛ yɛ nneɛma nti mehwɛ ne bɛ enti meka sɛ sɛ no mahu mmaa mmienu bi na wɔn nsɛ kɛtɛ nti mefa ne sɛ bi a wɔn retwɛn na wɔn akɔ baabi anaa bi kura na wɔn retwɛn wɔn ba bi na mmom efiri nɔndu ɛkorɔ na sɛ saa mmaa mmiɛnsa na bi bɛka ho na wɔn asɛ kɛtɛ deɛ na kyerɛkyerɛ kwaku ɛyɛ Sompa kunafoɔ akyɛdeɛ 2025 no ɛho dɛ ɛne ho anigyeɛ ɛna wɔn di kan ahyɛ ho kɛtɛ ada atwɛn sɛ nyame de wɔn bɛwura 2026 ne yɛdu 1st January na nyame ma adeɛ kyeɛ ne a efiri anɔpa nonsia mpae mu de kɔ nonso mpae mu hɔ ne deɛ abere bia yɛkyɛ no wɔ alabe kwan na abronsan n'ase night market Sompa FM hɔ eti ɔkyena nyame yɛ adom ɛhɔ a nso ɛna yɛbɛkɔ akɔkyɛ no eti akunafo a yɛato nkre ama wɔn a wɔn nim sɛ ɔkyena yɛbɛkyɛ akyɛdeɛ no dodoɔ na deɛ wɔamɛda hɔ no koraa kwagu sɛ adwumayɛfoɔ no yɛyɛ sɛ yɛ delay kakra bi bɛyɛ nɔnan ansa na wɔafiri fie a wobɛkɔ na nipa esum hɔ no ɛkyɛn sɛdeɛ yɛyɛ census enti nyame yɛ adom a bɛyɛ nɔnan na akunafoɔ no bi ahyɛ a wɔn aba woyi wɔn a wɔn ba dasuom bɛda hɔ sɛ adeɛ bɛkye wɔn na eti kwaku meka sɛ deɛ Sompa akunafoɔ akyɛdeɛ sinya ne deɛ no ahoboa nyinaa yie mu deɛ nneɛma yɛde bɛkyɛ nyinaa yɛ ready adwumayɛfoɔ yɛ ready mpanyinfoɔ ahyehyɛ nneɛma kama yɛ a yɛbɛhyehyɛ mfidie agya yɛde nnwom kakra bɛgyegye akunafoɔ no nneɛma sɛ bi awerɛhoɔ bi mpo na ɛhyɛ no so wɔ afei kɔ awieɛ yi a na yɛde nnwom kakra ne kasadɛ ayi awerɛhoɔ no nyinaa deɛ firi meka sɛ Sompa akunafoɔ akyɛdeɛ 2025 Sompa sinyan bibiara ayɛ krado mummoni adwuma pa na wɔ Sompa no ɛho akatua pa no ebutumu pono no pɛɛ mo nsesa mamɔbo why yo abusianfoɔ nyakwa bro no ma ɛna wɔno deɛ wɔno na ɛhwɛ nneɛma no so enti wɔno ana bɛkyɛ nneɛma no nea Tarawan media pani ɔdaya no Dr. Blessed Foster etikasi ɛwi adwen na wɔso da ɛpa adwene ekuranfoɔ ne mɔbrɔwafoɔ ho no nea wɔyɛ kakra ɛde ama wɔno a ɛwɔ Ghana ha ekuranfoɔ ɛwɔ Ghana ha no wɔyɛ sunyan nkɔmɔ ɛne akɔbɔ ne saa ɛde ama wɔn no yegusu hwɛ si abɛkɔ takwa ne nkwado ne ho nso yakɔhwɛ ne ɛwɔ hɔ na ne ɛwɔ akyire bia no yada ne akyire kama ɛde ama wɔ ɛyɛ hot bite kaseɛ no a ɛna yɛde ma wɔn no ɛyɛ Leicester Company Limited wɔn na daworo ma no waso kaseɛ yasene ɛna wɔn sɛ yɛmfa mmerɛ wɔ ɛno nti baabi awɔ bia no bɔbɔden na kɔpɛ yas toothpaste ɛna ne brush ne bitɔ na ɛmoa paa na unya bi saa ɛno ebetimi ama ne manyina atumi akɔyie yeguso wɔ atwene yem ya yɛhwɛ sɛ yɛnsa bɛka yɛnua no mu a ɛwɔ takwa akua adwuma si aba homa no so ma akua ma adwo megiso me yɛrɛ na takwa bɔkɔ deɛ ame adom bibiabo mo sese ya mene wo kasa yi awia no ya kasa na nsuo no kura ya agugu ɛwɔ takwa na mugusu a mo boaboa mo ho abɔ tent ne ade nyinaa e maame no mo ne nananom akunafo ne ba wo no betena se
Sompa kuna fo acha de no e ho ama ne bote san sesi a yo ni me ma mi tia we te so la je na pakalu we first edition ama any day e wa ha ni say na effective right now is yes asi yes so ye be so ta pacha de ni ye dia mani boni mi ma na sete so no ade say na be so ma ba na wonim te de mo musiti asem no be tan so mi so yes na na ye che wo ka se onko ko na ade kan wa ba o se dedi o e bi akona da se ni che o se dedi isi nyame ya de ma o tna die o te ko ba fu customer me anticipate se eni pa be ba lo ko no anya sam ketwa isi ya no mu no ene ya sa se ya gwa ya wo isi ne awa nye champion DJ King ana Mr. Champion ene kwa me ato apen ja yeni ya se ya mu kama ye bi anti ene me nyame adom DJ King sa kwa patent aba ewe ni man isi isi no se o start ha nyame adom o tna die ene ma ye di be ma kuna fo no ene ye nso ya ne kuna fo ni be di sa wo so no bibia aye krado na anajumba kwa night ni bi ya kopi pa anti takwafo se wo mo beba baje no masan akọ night ana so de adena pa for no empe ombe cho mu ni mbe di ka ba be kai e wa ha ne ma di ka akọ de ko pem sa de no so e price cancel na se de o mani e fi abado no ya wa nya ti na nya be ha jiri e no e bi mbe di ka akọ all night no bi su beba anasu say the any other corner beba no no me di ka ya ma wa hadada iti e kuna corner dey say the almost ya ba pretty bright Sompa FM the tapem and running and right signal so na me adama otna ye bi kwan so wa dia mi di say won beba be pa okay akua bomade na butu ho a ka che DJ King say pa gro na so antwene enti canopy ne dia won so ane bebre mra na ankrofo no mo ba why na che owa hina champion no nyina mayen we eye akua twumasi wonom wo takwa low cross ho a ho na amanfo kwaje wo achede no ho nso nkwam afiri ho ba ene abom saa ede amawon abusia se wunya maaya dwan ye wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra na piaga asemu piaga na what warning ede amazo fo usu bempa se ne wo hwe no ma Dr. Bahomia din asemu ni nyina ekeka bom na yefe enti ono ne de no abusia se wunya ma Facebook ne so a eya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra fa comment bra na fe ya nto ankomo ne so wa ha ya konkranza ya ne kwambo aten kwabon nkomo kwa me aba homa no so kwa ma ajo hello mejo so Obrempong aha ya wa hange uza se wane dia ne kwaso wo nkranza sabre Sompa cha dia no baba na kunyame adom Sompa achede ma Obrempong-Nana etiepo nyina se na me ma obi bia kwa ba mfamra Sompa 90.7 wo kansa in fact jumedi ehase etubra ye de tu so mo se nyame adom Sompa achede ba so no nipa abotwi ene treda omode o achede aba se yemfama kunafo ene nyanta no edoso ye papa na oban kansa ha sebi amanfo ay crowd ye papa so tena omoba na omo aba beji omo achede Obrempong asaka said medebema ye Sompa 90.7 any Sompa management omo hwe Sompa edmansu nyina wo Ghana ha da o masu yi papa san say ehye wo di kwamabo last year omo amoba ye mo dance mo di kwafo mo ba betla ho na dwinyinara bebi kura be ta ma rechi enti yenna Sompa fo asiye papa na ansana no na kuna phone binu wo menche ha menu mo eba be din komo enti ma meni minu abai ending komo kakra na memi sa no ekwania nyame adom ono so last year obeje achede afi so waba me ye sure so beda FM hakra ya ma me ye mo pa ma ba so ngwa FM so wudi Sompa FM ye ajabot
Ye kwambati ahoma no ye ahoma no ye ejina motuntum bia bebutu so em se jama kwata na so ana akoda mute ye hwese yansa beka kwambati ahoma no so bio na ye ne no abo enkomo na ya hwese maami a wo ka say ene wo ye de a wo beda ho sanse wo kɔ no oba sane ye waka no wono mo de na ye fresh no mo ahoden no won ba be no mo piepia won e ba no say ha dwene pa aha kwambati aba ahoma no so kwam ya mo na kapie e gwa bono do so ha ba ye ka say bi kasa na e odi kasa na o ka bi say last year obai this year so wasan abanti mai chebo last year no me buy and to say one the baby don't grow kasa na afis mataba me ba be da ho amante me ante dia some part dia wede pa wede dia na no me di. Okay, yo, Mati, you're crying for so Mammy, would you? I put a friend and Tiakusia. Maybe I shall make a certain grand. And you made your cacanet me, I can say some papa, you mean Ramopa. I can palm would you who I breathe the Kai and phone. The means Shram last year, me buy it. I feel to meet in the wooden day, you're showing me some mamma for 20 more things. Now, okay, and the Obrempong-Nana who answer, I don't know, Sompa 90.7, among for a crowd we papa. Yes, so I crowd say, you bet na the SSA or you be Bibiano, and I said the offer so when you be coffee or channel. You ever heard a come Eddie a moment. Mumoni Ajuma. Na Tredian Pino, Sompa Mosumunti, and one get your pano. What the Agumo na hope, Monsesa Momo, why? Amen. Right. I was here. We Sompa kuna fuacha dia no. E hon komo e ne ya bɔ ne saa no. Na enkran ha se nso. Yemsi ebutu Watermelon Street ne so. Mami ni kama location nansa. Se ufri ti se achimota ho na wo se kra achimota ho na ufri ba. Unya tra achimota mo no a junction na edi kan o de memfa ho obekwa achiri dodo. Bra wani mu kakra ubedru Ecobank nchen ho Ecobank no ne nchen pe ba bia won san board ne si no ni fa so ho no a buwura sa kwan no eyemfutu kwan bi sa no mo fa so bra wani mbese 200 meters away ubehunu se ye san board ne si dan ne so da dwa ya tro Sompa 106.5 FM e market yapa buwura ha beje odie tew se bia ufri me fa ne se ufri do me market ho ana ufri kwa benya side ho atomic kwan so na wo ba na wo de wani kirem wo tse St John so a ehon so unya dru dome market a wo de ebusa se wo pe ekwan no a utimi fam si Ecobank ho no ba bia fra se Market Junction no fa sa kwan no so woni fa so wo sa fa sa kwan no so sa ubon so baba wanim kakra bi na hon so yebutu ho e bia na watwam wo market ho uko wanim kakra bi a ubehunu se ohene ba multimedia signboard bi si Junction so a eno so woni fa so fa ho a ana ukura utwam kodu St John so Junction so a Sarfo kwan se ne odu wani kirem wo fanko barrier na emum ubo wanim kakra be 100 meters pe Junction na wo ho no ano fa ho Ecobank nchen ho a obesan be pie ya kira kwan e na ma kira wo sa no na yesamufo opani yewra Prince Ataboaten ene wo fidiem ha na mema na kwa aba na wono madawroma na wo mo hwehwe ne ma no wa kire ho na meduru ho mahu naka je se articulator baako wo mo hwehwe fiti anopa besi sabre wo ngusu hwehwe yewra Boaten ma akwa aba biem nyame adom be ho ye pa check wa yin ma me na se afedi mu ye se bokode empatwe mu ye pa yo ede nyame ase na madama enkran hanso se na ho boa ne te yo kwaku mi da se ye ma ye tiefo nyina hanso afihia pa se de modi Sompa chade ho nkomo a free se wo tena se a wo kan wo news no enkran so eye madam akoso agu aboaje adawromanti yeso so ye de wa ha enti nyame ya adomo a se de wodi kankan na niam ne de yegusu a ye hyehye anopamu ne ye hyase yegusu a ye hyehye enti ye hyehye nwie omunti ne ye wa ha enti ye besere se nyame ya adomo a otena wusi mu ntem a na wo kofie ntem se de wodi kan de location ni tuida no se wodi wo ba kura na wunim ba bia kura na wusi dome market wa wo se wo ba Prophet Najegezi asore no unya duru ho no mo a anase Sunrise School uduru ho no a busa se Sompa akura keto akura be kire wo enipa ye de ato ye ho se ye behwe wo mu kina no e doso bebre because wo hwe nioma ya hyehye gu wo no mo a
edan ye wo etirewi ankomu de wo ni mu he ya nso esa de bi akwa kugu niema ya so agu ho no enye niema ketewa enti se wo ye kunani bema ana wo ye kunani ba na se wo kunu ewu agyaw ana wo yire ewu agyaw a wo de bomode ne bra we mema na ka ho dabi we mema nka ho mema na de me mema nka ho mema na de me se afra se na me ne do ka dwene ho sa na tie mema nka ho ti wo ye kunani ba nko a wo kunu ewu agyaw a bomode ne bra na de tie nie se wo kunu wu nyaawo na se wo ba ebeka se wo kunu ewu agyaw a na se wa ware na wo tie ase no wo di kan kunu dada what you say ebisi me kai say brani wo kuma se no since 2022 and Dr. Sha say so mpa ba afoforo no wa nipa wa hwe wo mu nya atsem ketewa maami bi me kai say swami ne kunu mfirim obegyina mu ka se ne kunu mfirim ampa na ni gyina na ne kunu ne wuye abona utokunu enti se wo mpese wo kunu be wu agya wo a me sere wotena fie ne mom se wo kunu wu agya wo dadade a enema a ye beche ne tena no wo ka ho bi ene se na edi kan first come first serve enti wo ba ntamo a ene ye hwew enti se de Sompa management Dr. Blessed Foster ne na pamfo de ato mu so ye hwe nkofo no se wo pese wonya bi nko ade a na se eso so a wo ba na ye hwew na emo wo tena fia na wo ka se oh mame nipa ho nti no me twen ebobe no ndu dumienu mpa mu a omra no ya cha wie wo ba na ya cha wie nso so a bibia nu hono mo yes enti yesere tiefo se Sompa branch bia organ ha bia ye obi otakwa ye obi osunwan ye obi won kranza ye obi wo tatiman ene obi wo takrade ene nkran so ye de kumase nso ehwa ehwa overseas ho no a wo tra fa radio no a ho no a na omu wo odo pe kra o so pe 21st clinic sanity udo 21st clinic udu ho no a no so obetumi anya wo de send your reporters no tie reporters no omu report omu de ba ne ade no a omu di kan nya bi pen no omu nim ne ewom eni ntina kumase onso se bi mu aba be da ho sanity na maame bi cross o free western region ho ba bi na meka na bi nso kra free bunu ho ba bi na me se na we de sanka bechemu ne na bechemu kwanta de ka bo sunyane e Ebeneza mu krom adujama mankran so tepa ebi free konongo ha ya kra nso sanity ene nka konongo ka bra eyei konongo de oben kumasi se oh nti omu kontam nyina na kire se omu magye bi pen no ene omu kontam no omu nim ne ewom edom ebetumi aba nti wo kono akwa akwaji ne sita to wo se na ebe ye tena no onche wo ho eni se won pese wo bete wo ho no mo a wo de wada wan sori ntam no nan sori no nan wo de hwie be mu no nsia na wa ha o ebuba ntam dia obenya wo de nti de kan se de odomfo no de adom yenim se afe ne de don hwe kakra aka no yenim de wo mu de nanso yenim se odomfo no de bedom ye ade kokonya bon ko na sa ade atie ne a enema ya so ade agu Sompa akra Sompa tatiman Sompa nkranza Sompa sunwan ene Sompa takwa Sompa kumase ne de kunani bia nsa beka ne de enti de kan se babia wo bia bomodin asa obeba se ne ebe ya ebete amane so aso won so nti kwaku bisa ya na de tie no no ansana meja wo ne mamu akono se bia afe na obi kura te yen kasesi e bia wo chinchim radio no e na akoto ho na ote yakunafo na no opese wati bia wadama wedi esima baako eye nkomo bempo ne yedi Sompa achede Sompa achede Sompa achede ne ye chase sedem di kan no mfie nan ni 2022 ene ye chase ya cha bepem ne enti se wonim komo aye di a eye afia no bia no se ukunu ti ase a wonim se nko beto amma na so woni wo maso ana Dr. Blessed Foster de ato no so se kunafo ma na omukunu nti ase duru afia no mani omu ntotontoto no obefa ato nso no wahwe wo mu eno ho ade na wo yi enti niam ya so abegu hayi emo anwa sadi ti tomatoes ne enema bebre egu ha no nyina na eye kunafo nti a enti we sikatua bi anim da bi o sa wo ba na obi ka che se mami sika na me nkonko di lie na menye wo de ma ana se ye giteku ana sempo a oboa me kura da ya na meta ka so obi ka so bajo wan sidi kura me yenche no sanity obetimi ayi case am yatin sikatua bi anim we ye free oba se de ya se na niam no ye de ma wo a hampa na ya ye no de omu bia ye wo dia de omu bia ye wo ne wo ma dia enti de Dr. Blessed Foster o de ato no na so mpa ache de e na wo cha ma ekunafo ma omu kununom
ewuagya wo mo a afi bia no komo hwɛ sɛ omu kunu beto am omu die na bia so won maso no omu nya ne saa no sese wo se wo yɛ kunafo ekununum enti no sese akunafo nyina mu kunu Dr. Blessed Foster o se nyame adom wo tena ba bia wonum sɛ so mpa obia no fa wo baage na kɔ okwa wo se wo de wo kunu Dr. Blessed Foster na frɛ wo se bra na o kyewade o bo akonhoma afi mu na wo ne wo yire wo ne o ma mo so se na be ya mo nsa bekɔ mo ano enti ba bia bekɔ bia se ye kumase se ye enkran se ye takwa se ye sunyan ba bia so mpa wo bia wo de okwa wo se o ankasa wo kunu wugya no Dr. Blessed Foster se wa fa to no so se obehwe wo kunu ni no nti no wa ba se o ba beje wa kyede sa pepepe unya boni din keka eno no obi abi hu ne wo pa kyere ye behwe wa ma wo so onhu ato ama se ne be ya wo so nsa ebetumi akɔwa no bronya yimu ene ne wi ya nyame adom a wo tena ye simu no fantastic ansa na ye bedi bronya ne ne wi ya ne nyina wie no se bia na wo bi de maaya wan kan hunu se ye chekunafo ne de no ɔkyena ne wi a ye nwie sanetie ye bekɔ adom Need Care Foundation e wa sante bekɔ ifom na kusa na 3rd January so ya to aso wo ho enti ye toton so de srɛ ɔmanfo no a wabɔntene ne sɛ kakra bi a wo bia no ma memfa homa na ma fatudwa 0598 559 802 0598 559 802 ɛna 0241 272 990 0241 272 990 edi embeba no eye Blessed Foster ana se Terawan Media nti se wo send na ne Blessed Foster ne ba ya na Terawan Media ne ba ya jai men send this one who say Blessed Foster ana se Terawan Media edi no sa nye di mienu we na wo send hu ya mesrew jai okay nesa obeye run transaction akwa akoma obi enti kwaku ye muwade ni bebre enti nyame adom ochina ye hwe ya dofo onim ye hwe ya tiefo onim se na me kan se wokunu wu ya mesrew memma wokunu wu ya memma ena obu hon so a se de yesi ayen hye no wontu magi mienu okay yanse se no se de yesi ayen no obu o se o me de me ban ma fa me ho adwene enti me bedi line so a megi wi ya na ma se de akope ba bi asi na ma sa ba bi dabi o yes akura wunya nhyira ampa ye che wonso so ye nim guase enti yesrew wo ba na wonsa ka wo dia na wo kofie na wo nua no mo nkae na wo maka no nso se na bi o musu sa bitumi aka wo mu die ye da mo ase bebre nyame nhyira pa abusia ye samofo apani no atene nka no ye fa no Prince Atabo aten wono na wono nso so enkran ha ho boa no wa chechire mu kama ede amaye no we abusia we so na ye gina na kase no hot bite ye trans free no onum mpamu ede besi no ye de nyina asiabu ne kom se pen ede amawo ye trans won kran ha Sompa 106.5 FM so no ukopie mu ewo Kumase a sane wo mo so agye agum wo honya asem kuma eno ya Sompa 93.1 ehwa overseas ho no a wo mbutu ho ayiko 100.9 eno so wo Kumase wo mo so abiebie mu kama ya manfo no eti ebie Adamfo pa radio ewo France wo ma hinkro pare no mu Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade afei tachimanfo nyina wo mo so abiem ewo Sompa 106.1 Wamo de wamo site anase Jerusalem ho no a ototo atuo mu wamo tututuo ne se pe e wo mpatam ho ena sunya ne nso alaji be kwa na bro sana emu ho no a no ho nso mbutu ho Sompa 98.9 Sompa 90.7 won kranza ena fei Sompa 101.3 eno wodoma Kingdom 106.1 FM wamo nso ewo mankasima wamo biemu kama Kaneshia Ban Radio enso ewo Kaneshia wono nso so abiem ama wono ma ho nyina no nso enya bi etie ewo ho udi ko da na so Sompa FM ye ginemu kama ena fe Facebook ne TikTok no Sompa 106.5 FM Accra YouTube ne Sompa FM live ena fe www.sompaonline.com nso ensema ho do bebre no ya kuchere nyina ede akogu ho midi ede Obrempong-Nana Kwaku Ampomah na asafo kantanka dawroma eno otabiri yen ediko social media no so a wuhu yen te yen ka ewo eho no mo wono ana san chinchin fidie nyina mfunuma ena nim ho no so no woti Yera Prince Atabo aten